Ahoɔfɛ. Kaakyeri Ahoɔfɛ. Wagbo berimedin. Nsɛm bi wa na ka manfo nim se bi edi agro. Ghana ha bema ba kope. Eno wa ha nti Asoreba. I'm going to present Kaakyeri Ahoɔfɛ to you. Merema wetimi edran na so aye ma abiesa ho ade. Eni Kaakyeri Ahoɔfɛ. Ye kuapem ka se kana basa. Abasa. Me ka se m kana abiesa. Na bi. Yo. Nipa de kana biasa. Nipa ye basa. Basa e chi krasa na e kan. You. Na Kaakyeri sa nsɛm na ya na ye keka no nokure. Eya na mpan pie no emeka se mi oyire no motre a na bebrefi se bia yegore na medi me no kware de ba ko pe o ka no kware no pa ebedo nyumi na ho atɔ nokure na me nso mi ya mi ye ne se mi fansie nti eye no kware pa me yire no omo ye basa obetimi abobo mu dia mama ope no ne fe no kokwe ono owo bosomase ekuyapem ne eto so me no ne fe no akpene ono owo matena ana ne eto so me yasa no ne fe na wo ono wo nsawom me koye ne hu ade kra no age kodi a ofe ogwasante achim ogbo ya ono we MC emma me owo nsawom abonte so owo fapa enye wo bema sa ne tenen wo bema you Kaakyeri Ahoɔfɛ yeyi akanfo omufo bi Ahoɔfɛ a mo amonte ase ena me ni Kaakyeri Ahoɔfɛ na ahia ede abebu akansie ebrem efiri bredo do a bitena PSF makonya so nyina no Kaakyeri anya kwan ni miamu be entinne ye be ye program o Perfect TV na ekwan wo se ebube na se nne ono Osahene bebube ewiase se o hia ma bebu mu na umie wani a ohun akire okra na ti se wadwonsofo afuru so Kaakyeri yeyi wabo ahu ma boya me ho kra de kamanti asese mpanimfo si esi twede nan ya entu twede bum katwenite makatate na kata hu die me ho hwe panisi na ye so da ye ubbo me na mambo wanye ntokwa o mpanimfo se obrebre ntekiso ni machimase aboade a na entofo su abakwa bi so so tuetue kasa tie fentemfrem a mene so no fentemfrem mene so no na so so mene fentemfrem o so no echi eni aboya yesi achemadefo mienu hia omede nkwanta eneji wo ho nkomo kotokro mienu hia so abako pan na kotokro wo do na kotokro mutwa yesi hu nkonya yemfi ajama ojama so nkotwa kotokro kwa aborofo so ani yesi odupon tutu a kwa aborofre eneji na ade ye menue bube eni atibeti ade bia ntokwa nkwe a ene esi ebube so ni atebe onsia do anwuma so obenyansa nsi ebunu be na yenka nasem oba dwimba yesi oba dueduefo ontune jafu wobutu yiri so di mpamu egori na sentuntu besi usisiachi boya ma watu pamu ya din hwia akokọ hwide pe ni ma akose okonfo okom wo a kom ni bi hwia owo nta won so kotipon esi oba tan wo fie mu sade obi agya de ni beja ne na yagu ho atupabuo mfaso ebia ne ntafo na menka nche o se akokono ne nantie mu atopa kire ne mpaso agro wakofa akokono me aba me di aba kokoro wakofa wo fayere bra yentu fo bo sade atopa ne ba tie se aboa na woto akokono kosua no ono na onyini a odane asomrodwe o wo wi asomrodwe na se anya wondia anase wo anya srade mo fa woni to akokono hwe asomrodwe se ne boarding wi ache no home fa na chi akokono so onyanyi pena ne dia sesa ye fara samradwe enokra ewiase yesi aboa bi anu wo redoa ajamankuo yo aboa kwakuo o se onfa mumu ansa mfa nkwanfon ene akwakuo na abodi nso ye mumu ne so mko ahonfa kansi mpa obi we ayo aboa kwakuo na sefo banu twa peso koso so ne si apro yesi se emwaduma nyina ahia na omo kikira de so ane ese de ne ho nya fa ne beso akwakuo tiwa na ne buafu yo emerema bebre eware ni emeware so omu ediesi omu suro anti na mpenufo se sansan fade a ode kire yenua sada tunaka se oba bia ti se akrantie be manim na mema nyina ti sabofo no oba bia ti se akrantie de ni se kan be kan no ni tuo be kan no na ye ne dia obia so dwunso be ma dwunso a nensemfo ana wa na o kan se obia bone a ompena ade ayo no wasimi wura udwale wi a na de prayer for adwaye yo hwe obia fintu na ware se otu banchi a wondua eye nokure yesi oba pa akwa aware a onya danse ni sinu anim obia bone so ko ware mpetu mfa ni dan hae ye na empani so oba bone o te se banchi dio wo de ne to apata so kura ofifi yo hwe dwunso agware ensu do so dwunso frem Kaakyeri Ahoɔfɛ se wo mranti biremu na adwunso ebu banpo wanya maasem na ye na waba kokora na be ye hyemra se mayen dwunso agware nya biri a wo kwako gware o Kaakyeri ja na me maju oba mu kura madwunso gu na wo dan Asoreba
kai cha wo fe na wo na hia no de rompo ma we na nyina ba de wuro sesen ho ye yidie mu odani abomu so wo ni de rubo na ya kakura obomu wo wie wa so tie no no de wurubo ni bia so nsuro mantam ayo ni breja hwenhwe ye tuni yampia ana yesi se ubo asundwe de wuro a yemfa kutia mo kashire yo minia hwe be ye ja enhiefu odi funtum frane ase anwo nyina ne fra no makode funtum wo asai batatwene no kura trodo se odupon esiefuo so a enu abemu awurata wawie ohini ewo atia paka mo mpo se nkasa ya wo no na ye na mo na mpa ye nhye mpaboya ye nkaden yesi ohini ewo ni ntam no nko okun da ayo ohini swate se de kwanyo bakofo na sua no na ohini ntam so te se habayira mna obiara ntumu mfa no totroto da se ukọ krobi mu na se ukoto se bimprediasa jana akukọ jana kra wo oye ahemfi akua so ma gune nutia bia na kum ho hene na esi ukọ krobi mu do amane akọ na akọ to se nkwala atete akua so a bo mama na bia no mo mpani fie so a no se ukọ krobi se mo fra si wa bo a menua na mpanifo ni mu bi no kra yesi ansa na opani ana abawe bi betwa ohene bi mpoa bedwom no na efiri bibi ntia obia de ni tutwabere mampoa wo de atopa na yi na no yesi Roman sonfo bebu se Roman so fani se eja da be na abetu obedi no yesi se nya adwembone a na nam de wahunu akwajo frempon ukura na obu be we se sebi wusi antu anka wo ni mo se gira fata wo sa no kura trodo mrantie hin of Japan amene no peace amamre pramaso o se man so twen abusuamu man so twen dudu nti na tu sipre no entinka mu nti ene atu hie mpre no wawie mawie twima mentwi ene no betwa ni kura boye ana wo se abusua ya kese no na hie abam asa ayo ye gira dua a chese na twade atene ana dua atene kwa ya senso enchale yo dua bako so nye kwaye woni wuranam yese woni wuranam na odi prakwa no a sase boka shiri ejato kwa mu onye obi ne kacha obusuma kisi so nsu amerika tu eja ntom pampuro mu anam nim se popo nyina se tu ano ne wo adaje so no de pampuro nu enkanfo na wo wuni adwuma enti na akwachi prakwa adwale no ayo sa na wo kania hwe setupabuom ewo aya basobwa ka bo prako ona obedi mu kan yesi amemasem na ye prako de sika da no cross yo hwe anye prako bomu na abo wo kotwe mpron enu kretrodo se abo bia betimi age primary betimi age abo bia abo aboso ananye okusie okoto wakofo okoto beba okoto na media ba okoto wia ni be wia hinna ana beji ni kutata ka chire di wari koto sen no oso be kura yenyu na chini okoto nka ni nchia na ye yawo okoto di abufo so di mu odu otene pre wakofo okoto beba mi no ye betie ya mpapa sha abo okoto so ni pepriko ti ona na segwa hye na chi ana koto mpe manso twibon tuo nti otu ni bon apɛ na ɔde ni nsa hya no nso ɔkɔtɔ nso tubo kɔtu nso pe ne wegyina ɛne ɛso tu abura kɔtɔbɔ mu nkyɛ no atu nsuo ube nsuo na wo sɛ kɔtɔ ne bom wa kɔtɔ bia bibi na nso to gye mu ɔdan broni abofra na wodi ho kɔtɔ ne wo sɛ aba ɛne deɛ no korɛ kɔtɔ wonka na ne nkyia na ɛya atu pete tu kese na dio fo mbo ya abofra na wodi kɔtɔ ne wo sɛ aba ɛne na so sɛ atu de eti kɛtire na bia du ne je pete tu aba dia na yema yahwefo mu ɛne atena in fact kɛtire mi hia woda na nim de ntia na mpɛsɛm no bebu bɛ no wo bɛ no dodo na abu free mi ho na abu mi bɛ na asa ne me abu bɛ hu so sisi yo ti abusua monko na monhwɛ Asoreba na wa bebu mu na etoda General Dr. Nayat Nayat Ba Clinic ono bo michiri dom bibia mu nti ye obrento na ne krensa a eboa ye nipadua pomuden enti baabi a obi abetumi afrɛ doctor 05544421010 ofrɛ no a oga chenye sɛ ye product na di say are no ohia mu bia ka chire minia pia o na wo ka chire madam ni ameka sɛ jefo sɛ omonko so anhwɛ Asoreba awo social media all handles nyina na oforo a obenya adisuade bebre wo mu ene ebe no